Atiefo ene adrofonom mema obibia akwaba medidiri pan se obia empom ye den ye den nyame asese enanso wode ye adom no adom ye na ye nemu asaso edi ehia ye gi ye dwase dia na de munim no Ghana wahala dwumadie ena ye de baba sommo wo tuma GHS so na ebrewe dra wonya nipa bia se wono baba betwetwe sa enkomo yi se munua baba akopɛ ekua sikapa ena mede sa ensemwe ebebe sommo na moamunim se asofo expose si chese ye no dan da ya so eda fom entutuma jeje wo san ye ho ekọ baby fufuro bia na chese wa hwere ade yi ankasa because had authentic message no hayenya ena yede bankrofo betu efri ye ho ekọ ye wo mu stations na ensem a ekọ so ewo the C show ewo the 2TV no akwa ye ensem bubruja Ghana fo bebre no etwe ansam no sre ene abasa na se too much ahwefo mo nso mo bese mo hunu nia ekoso enti no ena da ne da ye de ensam no ebegu apono so ema mo nso mutimi chama adwen efa ehun na wotwa etwa mu no eye manase bebetena ase eba propro ensam eso efa ebruka numa wone wopambo aye ene ho enkronoba na eno ada osi na kunya kasie mu a eno soso no wo kasa no wosanso ede abrante yi edi ebewepie mu ebiem na wo kire ye ekwan a abrante no endam tumidie empeninie ne kase ye a wo pe wo na sofo adwuma mu na wone nam na won ye o chinchin hwehwe a wonya ntino ema no kokokun ono ankasa ne ba a wo no abusua ensemwe waka aka na ene dey die sese wo biebie ensemani ekirekire ensemu ema ye hunu enkwanhye wo no krampo no wahia ene ne ekeka ho wo na brabo na abusua ehu behia semo be ma yakwa kotie eye nuane nsem a wode atu edwa no info abrukai na dampo pan reverend obofo na sa reverend obofo kwagu wofo no me maka na mgusu ka biem na adriye ne se sika ebetimi aye bibi ama no wi aswa to boa emra esuche sika nso nche emra osofo abruka efrem ko office no ka kire me se ono asoro na tofom no be so peja asoro no na reverend obofo ama na kwankyere no obeye na kwankyere be dimandi moja badi ka bobo so dada man se wi aso ni sese ya no di sisu yi na kwankyere be dimandi moja samla mi ka se so na obruko di ka ba wuni abi agu awokum ne dada na ye aso na wotama subi valley community service wuni anu wokum dada ana so ndi peja ye ana we so obofo aba se wo se wo boa amwa so da peja kwagu obofo amwa so da ba peja yankosha afedi wo se obofo sa kwankyere be dimandi moja moja no owoba akra o 3 years kobi o wa 24th of May 2016 and that day Tuesday and akra be di birthday 24th of May 2019 that day Friday it akra birthday this Friday the etimi ani birthday na manogagu and akra Sunday school for na I can say Sunday school for no celebrate man Monday akra go school obaya na hondo do na ti wewu ko kwabna mukutro won mountains ko won payebo eso so wobra akra no wuye no kwada mountains ze wanya kwankyere no ba obegidi ewe oba bepe woni ne 90 year no we hu wanya fast da so ya komtra da wanya fast da wona we hu wonu akra kita microphone waka oza we kita microphone ka wose yakase tumi ani fast mu ene tumi nye empire tumi eya kwankyere so eno ni abi a omode da nipa gini pa sentika so ka kire se empire abayiro ho abo but odi hu wure hu sade a wonam mu no eya kwankyere pokogu adukudi akra ehuni se akwankyere de ma nkrofo no ya yini ma de kodie mo kasa mo de akwankyere de ko mo de kodie so de me nipa mutimu odin o de ma de kodie na de me nipa kobra duku me say akwankyere won ma oye wasiye papa ni wono e friend wise man what you say why to say ya papa no wono na ya no de krofo so no afọ mo akwasiye ya me na mdo okọ and na say obi won ma de ye nsuo wa de de ko wudura sie wono mo a
Kɔmra buku wɔ nneɛma a wɔkyerɛ me yɛ mepɛ sɛ saa nneɛma wɔ esi nyina no Christian Council fɔ mo sɔre na mutum ka ho bibi na saa boys we gya deɛ ɔmo yɛ no abranteɛ no ba no mu yɛ n'akyi no wɔsɛ wɔnyɛ nyame tumi nti wɔba bɛyɛ asɔre kan yi ɔgu yɛkɔ yɛ nkɔnkɔhwɛ a akɔfa Baduko bi ɛne Reverend ɔbɔfoɔ ɛdeɛ wɔayɛ poster ɛna adɔ bɛto Ghana ha na gigirigigiri nyame a wɔmpɛ bɔne ɛna woyɛ program na nimguaseɛ ɛka awɔ animguaseɛ ka wɔn sɛ Reverend ɔbɔfoɔ yɛ ba bɛ CV ɛwɔ wasɔre yɛ CV ɛwɔ wasɔre bi yɛ na wɔnim guase sɛ etim animguaseɛ ne kyi na wosan yɛ sɛ wo tu kwan akɔkɔba kwankyerɛ foforɔ ɛno mu ana kwan mu nya accident am yɛ pam wɔ ha bɛsi wɔ ha ɛkɔmna buruka yɛ pam ne ha yɛ pam ne yɛ sɛ wɔpam na bɛbi yɛ koko se wɔnya accident yɛ pam ne ha sɛ ɛde yɛ pam na mɔdwe ɛna na so ateke abusuafoɔ wei ɛne ɛyɛ nsɛm a wɔka yɛ ɛde ɛfa ɛyɛ aburuka mmra kyɛ sɛ ana kwankyerɛ wɔnya yɛ wɔde ekokokun ɛyɛ ne ba na abusua mote bidiamete yɛ ne bidianam ɔbɔbɔfoɔ din o ɛna ɔbɔ Baduko bi wɔn nyinaa so wɔn mɛwuwu o enti na kyɛ sɛ ɛyɛ adwuma na wɔn yɛ no ɛyɛ wɔn ma na yɛ wɔn de yɛ adwuma na anasɛ den na kyɛ sɛ wɔn krampo no wɔn krampo timi de wɔn ankasa na simu ba ɛyɛ ɛna wɔn a wote asɔre dɛm wɔn mo de ɔyɛ nkyene kra wɔayɛ dɛm because wɔn ni mogya mpo wɔtimi akuma na ɛnyɛ wɔ bi emogya abusuafoɔ mo ma yɛnhwɛ wɔn mo ɛyie papa na ɛno ɛtwere no ɔde saa nsɛm wei egu apono so keka yɛ no ɛma ɛyɛ yɛ nua bɛma bi a wɔn so no ɛyɛ nea ɛkɔsoɔ ɛwɔ ɛyɛ aburuka na braboma na sɛ ɛnyɔma a wɔyɛ ana adwuma a wɔdie no wɔn so wɔfrɛ yɛ ɛde ne nsɛm atu edwa ɛyɛ Evangelist Akwadaa Nyame Kumasefoɔ deɛ ose kurom obiara benim no Evangelist Akwadaa Nyame wɔn so ɛba abɔnten ɛbɛbɛbiebie ɛnneɛma bi ɛne so ɛde ɛfa aburuka nsɛm na no so moma yɛn konkotie ne nsɛm a wɔde ɛtu edwa. Hello, good evening. Hello, evening. Obìnrin wa kò mú ti sẹ́yìn. Nyame adom na mo so ẹ. Yes, yẹ ho yẹ pa bonito ẹ ma me. Nkɔmɔ a yɛ di o so pɛ sɛ ɔde nkyerɛmu ketewa bi ba asɛm bɛyɛ a. Yo, nkɔmɔ a mo di yɛ me wɔ ɛka fa ho yɛ aburuka ho asɛm na mebɔ me din ama obiara hunu because Kumasi amenam tene ba. I see. Wobɔ wo din no ɛncreate security problem bi ama o. Ɔpɛni yɛ nsuro. I see. Bɔ wo din na fi yɛntie. Ebi a yɛfrɛ me ayɛ Evangelist Akwadaa Nyame. Ka sisu bio. Yɛfrɛ me Evangelist Akwadaa Nyame. Evangelist Akwadaa Nyame. Ghana ha deɛ wɔn ne me dɔɔso. All right. Na de kyerɛ sɛ aburuku mekɔgye prɔto bi wɔ Kumasi Bremen New York Junction sɛ mede bɛyɛ asɔre. Wokɔgye dɛn? Me plot. Okay. All right. Ɛwɔ Bremen New York Junction sɛ mede bɛyɛ asɔre. Na medwi prɔto no so wieɛ na menya accident nti na me ho tɔ me na me sika asa na menya sika mmɔsoro afa ne adeade. Nti hɔ na sɔfoɔ baako yɛfrɛ no Kadedi ɛka kyerɛ me sɛ wɔpɛ sɛ ɔde onua bi ma na mene na yɛ asɔre na onua no wɔ asɔre wɔ Nkran nti obie adeɛ no a na mema hwɛ adeɛ no na onua no nso ahwɛ Nkran deɛ no na nso okay. Nti wɔma buruku bɛhyia me front no so adwummerɛ ɛna buruku ne me adidi ho nkɔma yɛ front no wɔ no wɔyie adwuma no yɛbɛyɛ yɔda saa mate ne ne me ne da eti yɛkusu ate yɛ adwuma no ɛne yɛrɛkwasɛm ne rata ne bɔ ne adeade nyinaa mu no yɛsate buruku tumi afofiri nnua mɛfrɛ buruku mɛfrɛ no ɔmfa da wɔde de fa aka akɔduru no hɔ ɛbɛka sɛ bia na ɔma me kɔfiri yɛ 30 million ɛdiawura ɛhyehyɛ me meburu a wɔasɛ buruku de boɔ fuu bi matam menim ka wɔdeɛ na mede masa menim ka wɔfiri menyɛ kasa na wɔmama kɔfiri nnua yɛ adwuma no atua ka a wote ɛdi ɔma me di bɛtiae na ada no mekɔfiri buruku asɔre dɛm hɔ mekɔyɛ na buruku ayɛ ayi bi deda na asɔre dɛm wɔ fɔ yɛsɛ wɔde paint bi na ayɛ simbo bi da fam hɔ eti ntaso de mo ti na simbo wɔ deɛ ɛyɛ papa eti yɛbɔ saa de bi yɛ na yɛbɛbɔ so ɛnkyɛnse yɛde nkyɛnse dɔkɔ so no
ɛbu kyerɛ me kala me mfa me bɔ so saa kala no na wɔde kesia yɛ ne nsɛm da na asɔre dɛ bɔ fam wɔ eti me ba ya me bɛbɔ ɔmpaeɛ no na awurade nso ɛsesa me sɛ memfa kala wei ɔpɛni kala no a mesesa no no ntaburuku yɛ asɛm ayɛ ɛburuku bufu yi na yɛkɔ nso asɛ ne nyinaa wie yɛ adeɛ bɛkye aha na ehia me no adeɛ bɛkye me yɛ bie asɔre no na afa deɛ ne bi a ɔprapra hɔ ɔma yɛ eti apate deɛ ne kɔpra adeɛ ne fɛ me sɛ yɛkum wɔ kra ɛtim ne mmene ɛda asɔre no geeti a ɛna ɔte saa na ɔtea nam sɛ ɔmfa cement paper nkata so na mɛba abɛhwɛ ɔkata so eti mebaeɛ a mebɛhwɛeɛ no na mefrɛ buruku ka kyerɛ sɛ obi kum ɔkra fitaa ɛtena bɛto asɔre dan no ni ɛburuku nyinaa wɔkra no yɛ sɛ na obi ka wɔkra na kyerɛ sɛ wɔnyim dada ɛna ɔka kyerɛ sɛ memfa ɔkra no ɛnhyɛ cement paper na menkɔtɔ perfume na onua baako nso ɛyɛ sɔfo wɔ bɛkyɛm kwata yɛfrɛ no paayaw ɔmofrɛ no ɔbɔi mu nso aba menye wɔbɔi no nkɔhye saa ɔkra ɔbɛne ɛburuku wɔnyɛ sɔfo baako koraa nta obi a wɔtie saa ayi natu nɛ obi anim akɔda nyame obi anim sɛ ɛna bia buruku bɛɛ kuma se a ɔbɛne ade no a yɛkɔ akɔhye no no ɔka sɛ me na memfa ɛnto cement paper no mema obi afa me na memfa ɛda mekoto sɛ mefa wɔ kra no ɛde ato cement paper no no ɛsɔke me sɛ deɛ electric ɛtitiriɛ ɛnyɛ no ɛsɔke me ɛdi mesɔre na asɔre pani bi ɛwɔ hɔ na ɔyɛ soja retired ɔwɔ anomaani ɛna obi sɛ bɛsɔfo ada yi ɛna mte asɛ metiɛ me yɛ nti asɔre pani no bɛfa wɔ kra no mfa ne nsu ɛna papa bɛfa wɔ kra ne nsu ɛna yɛne ne sɔre wɔ nua sɔfo no ɔwɔ bɛkyɛ mu asɛ ɛfrɛ no aya no ɔmofrɛ no ɔbɔe no ɛkɔhye no ɔbɔe no na ɛdi petro no a wɔde gu aboa no so ahye no no ɔbɔe no gu ne sɛdeɛ wɔgu nsa data na asɔpɛne no wɔ na ɔbibio ɔbɔe no bɔ akosom biara wɔammo nyame si baako koraa ɔbɛni firi wɔ kɔmiyam sii no saa kɔsi sɛ kɛsɛ afei ɛburuku bɛyɛ na ɔbɛsa sɛ wɔkra no hɔ ne faeɛ ɛna msɛ mma asɔpɛne ne faeɛ wɔse adɛ na mema wɔkra no na msɛ masa me mewɔ ani kyɛ wo wɔkra no deɛ nti a maafa me mewɔ ani kyɛ wo ɛti adwuma no a wode me bɛyɛ me sɛ ɔwɔ me ho adembɔne a ɛnya me da ɛfiri wɔ naburuku asɛ maasɛm wɔ asɔdɛm wɔ da afei wɔde me kasa kɔda nyam deɛ mema wo ne sisi kɔda nyam sɛ wo sikiri deɛ mɛfa yɛ dee ne me sikiri wo sikiri mɛfa yɛ dee ɔbɛne afei yɛ bi asɔre ada yɛ bi asɔre no ɛburuku frɛ wɔ yɛ no a wɔsɛ ne nkɔ wɔfrɛ wɔ yɛ no wɔsɛ ne nkɔ ɛti yɛkɔ asɔre no meebia kɔnten akɔtɔ nsuo ɛna gɛɛ bi frɛ me gɛɛ na buruku kyɛ ne nkɔm paa gɛɛ ne frɛ me wɔ sɔfo brabɛtie ɛti meyɛ sɛ mekɔ na asɔfoɔ nketewa bi gasa akono ɔna ne wɔsra kɔ buruku gasa ne buruku yi tuntun dra white ɔna ne dra kono no ɛsɛ so sɔfo bɛni wo de dai gɛɛ na ɛyɛ ne na asɛm ɛna metwɛ mo kɔyɛ ɛti sɛ gɛɛ no buruku ma yɛ kɔfa gɛɛ ne firi wɔ fɛn so a wɔne ne hyehyɛ ɛsɛ sɛ wɔde ne bɛfiri ne so a ɛbo a wɔbɛgyeɛ nko wɔamfa no ama a ɛbo a wɔbɛgyeɛ nko na ɛduru baabi no na ɔmo pɛ so nti na sɛ ɛne pɛ so ɔne medwene ho na adeɛ nyame bɛyɛ yàtọ̀ yẹ kó ọ̀yìn ní nyinaa no yẹbẹ̀tọ̀ obi a no wọ filling station bi wò. Abusuafo yɛbɛtoa ɛyɛ aberanteɛ no nsɛm no so na nso so yɛbɛkasa kakra ayɛ sɛ asɔfoɔ nyinaa wɔn mo epetumi a ɛnyɛ sɛ asɔfoɔ nyinaa ma no mo fa nkyɛn me ɛyɛ asɔfoɔ a wɔbobɔ wɔn mo edin anasɛ buruka edin ɛyɛ bɛnyɔk ne wɔn mo ɛne wɔn mo keka ɛho obi a wɔbɛba abɔnten aba bɛbɔ wɔn mo din ɛne ɛyɛ enyum a wɔn mo yɛ no suma si biara no sɛ anyɛ ɛyɛ apemfo ne ɛyɛ kun wɔn mo a na ɛyɛ nkra yɛsie wɔn mo anyɛ wɔn mo ma wɔn mo bɛkum a na nkra yɛsie wɔn mo ɛno nso so akɔ yɛ asɛm ti sɛ nkra ho bɛkɔ atwe pan ɛwɔ ɔman mu because ɛno ne wɔn akwankyerɛ a wɔn mo ɛyɛ no ɔman mu deɛ ne ɛsɛ sɛ wo ran ɛyɛ ɔkra na wɔn wani akɔ no ho yie papa because ɛno ɛne ɛnoma wɔn mo nam so a wɔn so ɛde ɛpre wɔn mo etumi na ne ɔsaba yɛ a wɔbɛkyerɛ nsɛm na wɔtoa ɛyɛ ne nsɛm no ɛsoɔ no wɔtoa so ɛma yɛhunu ɛyɛ ɛnoma ɛyɛ aburuka no ɔyɛ
ene ekwan ya na nkope so oyi ne efiri ho edi pagya ne nsore no owie ye no ene wo kire sedi wo hu abruka esi efa ene o ma efutuo kakra bi edi ma eye wiase afa na nyina na mma nkonkotie eye ne nsem na etwa eto no ahmane so ma meneno finish story na akwara me say o ahmane so a afi bo story ne nchiremu na yehu se de kokowie enti so ma no make no abruku ne nkofo wo mu ba wa abruku so wo mu ko nyina but government is fair me obani enti me hu ta no na me hu say abruku ne papa ai se menen benanti asa no so madani ama no Rata no so aye boy no so me makodi enti me ya ma say ene meme burko say Kristo ni eni go bia wo Kristo ni different a wo that is the new term after program aye ye go bia na burko ma program da ye be bia sorry take aye bana ye nyina no e burko ma ni what the white man for the ye wo ye cancer what the white man for the group from the visa. If you were saying on the set, there was 3 days to the bonfire. It is 3 days, you know, this year that you're young by Bona, or did get the by again, and all the way. I tell the cat in every no border. All the by enough, what the tree of good and son and another to come from the church, and now you have to put in what thing by one from the but I can cry that you see there no anymore, and woman than the buyer. The bonfire will be what I so got it, and I'm the man said, or no, you know, I dare say, yes, I'm not with you, my girl is new array. After the 3 when the broken coming. The broken person, what did you be? Not sorry, pa, I will come after you, that you're very good, but I don't. A true idea, broken flyer on Yameno. But see, that is, I know of man, like white might be, and on the white man for about sorry, I know Catherine, one now to say. The military saw them while I am family. The Mobia, they brought the dear house. That I have bought. The dear woman, they come be near, you know, after the young family. Nothing said the book was up and not the death of them while I am family. It's the go over the other. They said that I saw them over the other. No, my sorry, I home. And I'm the mamma of them, I would see. A good who didn't do a hand of Nadia over one. Me, that was clear now, good cook, no, now, what they do one. And me, and I can prove to me better than myself for me. Already, a good no what still within the will be upset. A good what still within the will be upset. A good cook, as I come the break too. I feel I find out who was trying for one. Me walk one time for that. The thing I go for energy now, Brone Lentiatra. Now, for and you may be a Busma Putrania, they are not. That's the way now put some fun every two. As Damba Kukra, yeah, said, a broken walk with Yawo, I saw them go. Now, what more you have not been my fire than one, who could be a son on your that? What no woman to sort animal. A boo FD, what told that, and you put your might be 20 million. No, my name about my never could you know na my mind of the Senate and number why. My name is yes, what I was with my cookie. It's the Bruku dear, of any the more can Bruku after ma. If the some can years and the Bruku of course one is to me that I thought for him after the best. Great. And what you know, after Bruku, I'm not for friendly and yes, me. I'm not going to me. Okay. Right. Abusia for way ene eyene nsem a wo kan edi etwa to na mo asofofoi mo sori a mo ba eye TV so radio so a ena brana mesa yare ena brana mebo na adenti na yede yarefo aba be pie mu wo hono mo de no de enye yarefo nti ena wote asori ade ayarefo ne yewo mu o mo ayehwe mo ne wo mo ayenhwe mo na okwa yare sabia ye show bia de den no ye wo ba bia transfer de ko na wo so for de won transfer nko so fofoforo bia ho na mo transfer se nipa ne fa ne yare enko efi dia na chese we emma wo hunu se eye azanyoma ayi we ba ena meto oyi we ena made so afiri mi so enyina no we e kire se eye azan enoma nkoa ena wo mo eye memma bibi foforo bia ensa na ada wo wuti nsem we na wo san so ye wa adwen se o we de mate enkofo betimi aka de agu nipa ne hu fi a
ene kan hu se wa na wutu am na nkakran na onya duru 6 feet na wa wapia wo ho ede atum na wodin sem we esi ye no ena Manase na nkasa enso ede ne de ebo eto efa eye ebra wo ye osi na adwimpi se abruka enya de se wone no ebetena biem anaso wone no be ye adwuma biem wo bedi na chi aye ni sofu dwuma biem enti wo ye na adwen se eno nsusu no wo firi honom no ene yare fitayi ye tobi ede emanam kotie eye ensema Manase ede dru apono so because Manase na die na buzi re obia me ho wo ye hwe me ho sei me camera no bit me up take a closer shot go hwe me ho yeah yes I think the day na ye ho sa me da wo sei a me call Abuku office o ka kire ne 17 ne nya adwuma bi and Abuku ka kire me say me free no office wo bia na wonim me nim na ko kana se wo ba bia and you bet me say to me e wo hon enti me fie flo na me hear audio and am dibi ma Abuku na me ka kire me dibi suma na so for ketwa and am dibi suma me sister na me ka kire say Abuku me dey me dai waduma ye na se bibia ye me a me ma Ghana mrafa na me ma ho so akire babu me ka wo say ya the one say me yare the one say enso afrim tirim abesi me na ase ama fe me read ye say na e pro me read ye pro me koda Hebron empire bo Hebron e won so won kwan so e da don ko woni me e da ofori woni me e da samse woni me e da kwasi woni me me na me kan e Bible e wo Hebron prayer camp e de mo because I was 21 days to do a fasting. Now me that fasting no mo na Awurade ka kire me so kwamna so person me so ya de na me do body chewa and yema wa ye nyina tu firi ho na make sure so be ba kwanta beka na me Awurade no ya safo babu wo bra me tu sa na mo emi na mi abusuafo we ene eye ne nsem a wodi etwa eto na chese eye ebra wo ye na adwen se aburuka won bone a wone no edi ye nyina no wo hu se abrante yi eba ana wo free ne nchen a wo de ne ho afri ne nchen afri eye nkata so de akata ne so enti no wan hwa wo ba oba begu nanimu ase no de wo de eye no no nti we ene ne nsem a wo kan edi etwa eto ekire eye nipa ban ni nipa su a eye aburuka eye enso so ensem akoso yi abrante yi wanti se wo dogo bi enu abe enkrofo eba eyi wo mo ho ano se de Manase ka oboa de ye demon breaker ka ye ntron wo no de ontimi ba abonten na abusua ye wonsem bia ye ka ne se silence means consent na che se abrantem bibia ede di pefe se eni kwan kwan so wo bebe kasa because ne to adedi awie obaye no ho ti se obinim na obebe challenge wa hwa na nim guase no abro so enti one day wa kana no ato se Ghana for dem badwin bia mo enjoy den e na wa wo fe ususu se boni a abrante ye die yemfa enya no edi se apostifo eye hwehwemu eche no anase wo munjan no na wone nam amayi mu endi abrose ya enkokosi owom abusuafo said the wadrin echewu esi efebia no for betutu magin eche comment section because aha ene de dwumedi no esie me de dwumedi ho chia me din ene ekua sikapa na mo mema remfi so be follow your Instagram page @tumaginh_. That's ene ye besane shia.